Pacho, yes, Yahuna, yes, Tati, Asum. Yawabia, Pacho, yes, you. We begin our today worship in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. And these words which I command you today shall be in your heart. In Jesus' name, amen. The best friend, choir for Omudi and now, yet two, you're opening hymn 698, the first and second stanza. Yebe to aso na yebe to your hymn of praise. Yebe to aso ejina ya nine so na ye to your hymn of praise. Presbyterian hymn number 20, the first and second stanza.
Cho yebet jina ye nan so na ye kan ye nsra asem no. Ba cho me be ready wa ha me ready a ye mbonyum na ye njesu me be nyina. Amen. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Blessed are those who are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Amen. If you are doing a bit to us, so now you have praises of peace, voices of peace. No more dear name now, you praises. Hello. Any dim pam choya sorry ejna na so le bra sorry nyame. Onyankopon asafuma munyi mo edi ohine Christori tu sana moneno ampara wesi in franca owa ye ehu fita o aseno yeah, Ampara was in him, Franca. I said, Yamuka. Hallelujah, Unyankopon. Asafuma monyemo edi ohine Kristo retu sana moneno amparo wase waye ufita da senua ye nama O seminya tekrema apime namanusu ye ankamede namamene no so dada nyame aye o namede ayemye makona wawate o namede ayemye maka Saminya takrama apime na manoso akamete na maneso dada yamete na ye o ayemu ye maka o na mete ayem ye maka Anka me pasa me nejeje kotunia oriana me biribi kikane o yi maishe nyame ere la me dede wane me koma me biribi kikane o yi Onyankopon na betojom emano otumfo ne no me wura ade me kafono ne nyoma
meka fono nene Nyankopon na metojo mema ano otumfo meka fono no nene Yoma fono nene Dada meka fono meka nene Yoma meka fono nene Apena mawo Yehowa meka fo Oh, apena mawo, Yehowa meka. Oh, apena mawo, Yehowa meka fo. Apena mawo, Yehowa meka. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, apena mawo, oh, Yehowa meka fo. Oh, apena mawo, Yehowa meka. Oh, apena mawo. Mekafu, yeah, apena mawo, Yehowa meka. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, yes, Oh, I say no so now on tem kasem bury wumpa je wajo mano tetela sawewe wumpa je wajo mano Oh, I say no so now on tem kasem bury wumpa je wajo mano tetela sawewe Ukwaje uwaju Ampala tetele sawerie Tetele sawerie Oh tetele sawerie Ukwaje uwaju Tetele so tetele sawerie Tetele sawerie Tetele sawerie Ukwaje waju malu Oh Yesu abe wa mami neneneribo Yeni Oh manfreda mini chafa Wa enwa ano Amparo Aseni anoso Na otien kase Meri ukwa Je waju malu Tetela zawerie Ukwaje waju Amparo tetela sawerie Oh tetela sawerie Ukwaje waju Oh anya wawuratia Oh anya nyamena wayafa Ankaya tetewa Ankaya wo Enyono
anka yabaya dano anka yawo enya muratia uka aseda nina ya wote Jesus nebo chante nyame ae nina ya wote Jesus mako Mabam kase Eratenia waye Nyame Nyawaye Doso Ye Wato Tinaye Eneye Asuda Yinaye Wote Mako chande maba tose onyame ni waye doso woto kina yede yeti ase dada nyina aseda nyina ye wote Mako chamone maba kase nehu oye mako chamone maba kase nehu amafafraye ni chefa waya ya himane asofu amaeto nyamea shiranka luiti amafafwaye ni chafa waya ya himane asofu amaeto Pona Shiranka ni Enerian Shiranka neti Enyanka neti Wamela my fofo Shiranka neti Shirakaniti oh and you kaniti why oh my Shiraka this is Shirakaniti and you kaniti why no fire ye manya me be no fire ye na sida manya me be no fire ye na sida manya me be no ante so nyame be there was Father we thank you O Lord we are so grateful we will not give the glory to anybody
give the glory to anybody. We will not give the glory to anybody. Then I say to Trinity in the name of Jesus. Open your mouth. Bless the glorious name of the Lord. The glorious name of the Lord. You alone, you are God. You alone. Above all, there is no any other God. You alone, you are the God that we worship. You alone, you are the God that raised the dead from the grave. You alone, you are the God that gives life. There is no one like you. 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 You alone, you alone. You alone, you alone. You alone, you are God. You alone, you are God. At the mention of your neighbor, every knee shall bow and every tongue shall confess that you alone, you are God. Among the gods, there is no one like you. Let the glorious name of the Lord, for he is God and his King, forever he reigns. And your name can and you now can why Bible said baby nipa back one nipa me no be sia won kokoro won omutem the person of you no catch me say I don't want to come here today and go the same. It is not by mistake that I'm here. I did not come here to please anybody, but to worship you. I want the Spirit of the Lord to empower me today and fill the whole place. Then from the beginning and the end of this program, I will have my part in it. Open your mouth. You are not here for anybody. You are not here by mistake. You are not here because you are here. You are not here because of your new dress. You are not here because of anybody, but you have come to present yourself to the Lord. You have come to present yourself to the Lord. What you will say? Minyawa wodi, minyawa wodi, minyawa wodi, minyawa wodi, minyawa wodi. Ewa Yesu ni mo. Yeah, kanyam kanite. Why oma fufuru? Shiraka needing na wache fama yasi ma when the soul treaches wache fama yasi when it's so tragic, that's when it's so when it's so tragic, Bible says, if I lift up my eye unto the hill, where cometh my help? My help comes from the Lord. He that watches over Israel will not sleep nor slumber. And I'm before you. I don't want to remember my past because I'm in him. I'm so ashamed of myself. Because me ferry some money.
Hayakum. Kanchenyami se kami bi chenyami. Unim de nti a wo ha ne kami bi chenyami. Kan wasem nyina kire no. Kan wasem nyina kire no. Kan wasem nyina kire no. De wo hia wa obrabom, de wo hia de nti a wo ha no kanchenyami. Kanchire no. Open your mouth, tell the Lord. Tell the Lord your problem, what you need from him. The reason, your reason of being here. Forever, oh Lord, thy word is settled in heaven. Forever, oh Lord, thy word is settled. Forever, oh Lord, thy word is settled in heaven. Forever. On the cross, you said it is finished. We come in your presence, oh Lord. We know that from the beginning and the end of this program, oh Lord, your spirit will lead us through. In the name of Jesus, we commit the one who will give us your word and everybody, the Bible readers and everybody in your hands. Take control, oh Lord, that will end successful to your glory. We thank you in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Pray. Amen. Pamocheo yeka the Lord's Prayer. Amen. Pamocheo kwa asori ne trans ne kwa for omuma ye anthem. Anthem by the church choir. Anthem by the church choir.
Oh, na mene wuti akwa betenye, ma bravo beye ya frewo, inti mam abota, inshira de odo, somemo, ora somemo. Oh, na mene wuti akwa betenye, ma bravo beye ya frewo. Imam Abota Inshira me odo somemo Eja somemo Oda mini wuti akwa betenye Ma bravo beye ya hefrewo Imam Abota Inshira me odo Church choir nyamishram be do no ye be frɛ na ɔmo na ɔmo de ɔmo tight by no ye fa bra mpacha ye be to him 11. Yebo mpaye odofo a watu anamon abeni mahasi menim se biribiri da wa koma so pese wonyame eye ma wo mpaye na ka kire Awurade oye no kwafo wose besi na umisa ne bibi na ubisa na obeye ama wa woso wontumi manim ha sei wonso sra Awurade ne da wakoma so se wonyame emfa ennumu ne mrepase bi no ye fra wonso watumi atu anamon na woso wodi ontoto so dudu abehye Awurade enumunyam ye bo mpaye dai na memfa menyi waye tumi wurada asebre adia wo ye maye doso abro ya adwene ne yente ase so ne senti wo maye behia mu se ya ne ya wodi dum ye no eno bi ne yi bi se entutuso dudu na ye de eba wasafo efie se ya wasem ebetre afa ewiase afa na nyina onyame wasem kire se yemfa nso hwe se wo mie wo mpoma na wonto wonhransi onwu yenso na wonsi wodidifo a wodidi esei ye niema ye sika awiakete no kwan a omei etu saagidi anamon misra wodomfo nia omobesebese wa no mokan nyinara Awurade yema won wo Yesu Kristo di mu yenso yentumi ntu saagidi anamon Awurade ye bompa ye se ne hia ye fa dum yen se ye adwuma sama fa dum yen Awurade de ya koma so ye besibisi nyina fa dum yen onyame obi mfa bibi ma wa abra ummo ho fa ma ne bioda
ne sɛ nti wo ma yi atu anammɔn yi nhyira bi ɛsɛ ɛfata yɛsrɛ wo onyame tomfoɔ yɛ na fa dom wɔn na hyira wɔn ɛne wɔn fiefoɔ nyinaa ɛwɔ yesu kristo din mu ne abɔ mpa yɛ w'adom ti amen ɔdɔfoɔ afei deɛ ɛfa to ma yɛda ase paa nyame ɛnhyira wo papaapa Ocho, the bedroom, no, your best prayer, first and second Bible readers on the Kaimai. I don't know if I'm doing come on. Shall we please pay attention and listen to the following readings of today's service? Amen. The first reading is taken from Deuteronomy, reading from chapter 6, verses 6 to 9. Deuteronomy chapter 6, reading from verse 6 to 9. Please, let's hear the word of God. These are commandments that I give you today. These commandments that I give you today are to be on your hearts. Impress them on your children. Talk about them when you sit at home and when you walk along the road, when you lie down and when you get up. Tie them as symbols on your hands and bind them on your foreheads. Write them on the door frames of your houses and your gates. This is the word of God. Kenkan sama tosu mienu. Ibe hunu Paul ngo otwerɛkɔ ma Efesofo no. Efesofo ngoma no etinsia jamu a edika no egosi enan. Ema muntie mu akofo asɛm Awurade mu na yei enetene. Diwaja ene wonani. Yei ni mra asɛm a edikan a bɔhyɛ wɔ mu. Na wɔwieyɛ ayɛ yie na wonna aware asase so. Na agyanom munyi mo mma abufuo na mmom munya wɔn Awurade kasakyerɛ ne nyansakyerɛ mu Awurade asɛm ni. Amen. We thank the readers very much. May God bless you. Namisramu, bacho bebaya drono. Eba siesie yehuna yetie nyame asem. Before then, no, to Presbyterian hymn 227, the first and second stanza.
Asafo no ntena ase na yɛntie our third Bible reading. Our third Bible reading is taken from St. Luke's Gospel, chapter number 2, verses 41 through to 51. St. Luke's Gospel, chapter number 2, verses 41 through to 51. Let us hear the word of God. Now his parents went to Jerusalem every year at the feast of Passover. And when he was 12 years old, they went up according to custom. And when the feast was ended, as they were returning, the boy Jesus stayed behind in Jerusalem. His parents did not know, but supposing him to be in the group, they went a day's journey. But then they began to search for him among their relatives and acquaintances. And when they did not find him, they returned to Jerusalem searching for him. After 3 days, they found him in the temple, sitting among the teachers, listening to them and asking them questions. And all who heard him were amazed at his understanding and his answers. And when his parents saw him, they were astonished, and his mother said to him, "Son, why have you treated us so? Behold, your father and I have been searching for you in great distress." And he said to them, "Why were you looking for me? Did you not know that I must be in my father's house?" And they did not understand the saying that he spoke to them. And he went down with them and came to Nazareth and was submissive to them. And his mother treasured up all these things in her heart. And Jesus increased in wisdom and in status and in favor with God and men. The word of God. Yakin kan semno de toso miensa no. Yehu asempa no senia Luka troma ye no ti mienu. Chichemu aduanai baako kosi aduo num baako. Moma yentie Onyankopɔn asɛm. Na wofo akɔ Jerusalem da afi nhyia atwam afahyɛ n'ase. Na wadi mfirihia dumienu. Na wɔkɔɔ sɛnea afahyɛ no ho mmarateɛ. Na wodi ɛna no wie na ɔresan aba no. Abofra Yesu ka akyire wɔ Jerusalem. Nanso na wofo enim. Na wosusu sɛ wafra nipakuo no mu enti ɔkɔɔ da koro kwan. Na ɔhwehwɛ no wɔ abusuafoɔ ne amanfoɔ mu no. Na wanhunu no ɔsane ba Jerusalem bɛhwehwɛ no. Na ɛbaa sɛ ne nansa soɔ no ɔkɔhunu no wɔ asɔre fie na ɔte ɔkyerɛkyerɛfoɔ ntam retie wɔn nsɛmbisa. Ritie wɔn na ɔrebisa wɔn nsɛm. Na wɔn a wɔtie no nyinaa ne nyansa ne mmuaeɛ no yɛ wɔn nwanwa. Na wɔhunu no ɛyɛ wɔn ahodwire na ne na see no sɛ, "Ɔba, adɛn na wayɛ yɛn sei? Hwɛ, mene wo agya de ahoyera na ɛhyehyɛ wo." Na wɔsee no sɛ, "Adɛn na mohwehwɛ me? Munim sɛ ɛsɛ sɛ metena m'agya fie." Na wɔn deɛ wɔante asɛm a ɔka kyerɛɛ wɔn no ase. Na ɔne wɔn sii mu ɛsane kɔɔ Nasaret na ɔbrɛ ne ho ase maa wɔn. Na ne na de nsɛm yi nyinaa sie n'akoma mu. Na Yesu nyini nyansa ne kɛseyɛ ne Nyankopɔn ne nipa nkyɛn adom mu. Awurade asɛm ni. Moma yɛmmɔ mpaeɛ.
ɛyɛ ne kwan so no ne yɛkɔ so na yɛ Parents Day enti yɛ mmɔfra no ɛba abɛka yɛn ho yɛ youth no nyame nhyira mo sɛ mo aba saa. Yɛbɔ mpaeɛ. Ɛfiri titi na woyɛ onyame ɛnɛ nso gu so yɛ onyame. Daa ne daa na wofrɛ yɛn ba wo nhyiadan mu ha ɛfiri sɛ Awurade wɔ biribi pa bi de ma yɛn. Ɛna yɛn Presbyterian asafo yɛkae sɛ awofoɔ nso yɛ wɔ asɛdeɛ a wode ato yɛ akoma so wode agya yɛn sɛ yɛnyɔ. Awurade yɛaba wo nhyiadan mu ha sɛ yɛsrɛ wo kasa yɛn ho siesie yɛn. Let the word of my mouth, meditation of my heart be acceptable in thy sight, O Lord, my God and my Redeemer. Awurade kasa yɛn ho na siesie yɛn. Dom na boa yɛn. Na yɛhunu nea wopɛ ne yɛtumi adi so wɔ ɔba Yesu Kristo din mu. Amen. Ɔdɔfoɔ, today is the 4th Sunday after Trinity, also Parents' Day. And the theme is parenting the child in the light. Mmɔfra teteɛ wɔ ɔhan no mu, anaasɛ tete mmɔfra no wɔ ɔhan no mu. Ɔdɔfoɔ, sɛ yɛka sɛ mmɔfra teteɛ a, sɛ wohwɛ wiase afa na yɛn nyinaa yɛ na nneɛma mmiɛnsa titiri paa na yɛ na esi yɛni so. Sɛ yɛbɛma yɛn mmɔfra no edi yie na esi yie. The first point is ensuring children health and safety, preparing children for life as productive adults, and transmitting culture and values. Sɛ yɛbɛboa yɛn mmɔfra no yɛde hwɛsie ne bambɔ ɛbɛsɔ wɔn mu na wɔn nyini ahoɔden ne mpɔmden mu. Yɛbɛboa mmɔfra no sɛ na wɔbɛduru baabi a wɔn ankasa ɛbɛtumi agyina wɔn nan so. Na afei yɛde adeɛ a ɛsom bo values ne yɛ culture enso ama wo mo sɛnea naano ne yɛ traditional day no na etu yɛmfo ɛsaa no ehia pa sɛ yɛ mmɔfra no yɛde ade a ɛsom bo bɛhyɛ wo mu na wɔn so etumi anyini ayɛ mpanyimpa. That means aseɛ ne sɛ yɛn awofoɔ no botaeɛ esi yɛn so paa ne sɛ yɛbɛboa mmɔfra no efiri ɔmo awomu a kwasi ɔmo mpanyin so sɛ ya ɔmo ankasa ebetumi agyina ɔmo nan so. The process of raising a child from birth to dependent adulthood, keeping children health and safe. Yɛbɛsiesie ɔmo na ɔmo ankasa eduru baabi a ɔmo tumi agyina ɔmo nan so. Ɛkwan a yɛfa so ɛbɛyɛ no is a simple. Protection, they need protection. Ɛsɛ sɛ yɛbɔ ɔmo ho ban. Ɛsɛ sɛ yɛsiesie ɔmo mo kɔ ɔmo ba nyinara. Ɛsɛ sɛ yɛyi ɔdɔ ɛsoronko adi ɛkyerɛ wɔn mo. They are there to be loved, nothing else. And we have to lead them. Ɛsɛ sɛ yɛkyerɛ wɔn kwan a ɔmo mfa so a ɔmo nyina ɔmo mfiri ɛso. Bible ma yɛte aseɛ sɛ Onyankopɔn na ɛbɔɔ soro ne asase na ɔbɔɔ nea ɛwɔ mu nyinaa. Na ɔbɔɔ nipa ɔno ankasa ne suban so. Na ɔbarima ne ɔbaa na ɔbɔɔ wɔn. Na ɔhyɛ wɔn sɛ mongo na mase ɛntrɛ. Na nam sɛ Onyankopɔn na ɛbɔɔ enipa nti na ɔbɔɔ nneɛma a ɛwɔ nyinaa ne nti no ana ɔde n'asɛm ɛma enipa. Enti sɛ yɛkɔti Onyankopɔn a na sɛ yɛpɛ sɛ yɛtete yɛn mma na ɛma biribi enwie ɛpɛyɛ.
enti na obehwe a awofo bebre ka ye ma no aso odin wo kasa kire won tie ni a wodi bedua abofra ni mu no enu a na ode ebepue eti se obi aye ne machine na ode ne manual ato ho na wa kire wo se ekwan wei na wo fa so wo operate machine a ebe function well na wo pese wo fa kwan foforo bi so na wo operate sa machine no won se ye adwuma kakra na age egu ewurade ema ne mpare yesa onyankopon ne bo nipa ene obo oba ne benima enu nti se obehwe ma onyankopon asema oka ni se me mmara nsem a medi mamu ema mumfiri ho abra Israel fo onyankopon yi wo mu free enkoasom wo mko di Misraim asase so enkoasom enfie bebre na Israel fo sufre nyankopon na onyankopon na ho di ni tumi ni na basa emu odu so eyi wo mu free Misraim asase so no na wodi wo mu kọ obosha asase a Ewurade eka se eya asase a ewo enu nufusuo ewo so no Ewurade ne mmransem ma onipa enti se wotie ya kenkan sem edi kan na ewo Deuteronomy chapter 6 na oka kire oman ni se me mmransem ya medi mamuyi monhwe na muni so na no na asase a medi mu kwaso yi ebesi mu yie eno na asase a medi amamu onufusuo eni wo ewo wo so no eno ene bewie mu yie ema me mmransem no mpie emfiri ma no montro ngumuma so monfa mbom nsa montro ngum do operate ho ba bia mo bedro biara momma monka asem no na de ewo mu na ye de pa ne se o se enya monko na monka nkire momma ene mo nana no mo soso hallelujah odofo se ekwati wonyame asem ne esi ebetiti ye meya enwie yenye enshranka mo awofo a dane da mo de momma eba asafofie onyankopon enhira mo yenso ye hye mo krado se ahode bia wonyame de bedum ye no ye de beboa na ye mei awie pe ye ahye Awurade din ene monyam hallelujah me mmransam amede mamu ma mu emfiri ho monwene ho awia ene anajo Awurade frɛ Joshua no oka kire Joshua se makoa Mose di adwuma na bedru baabi na wo na obefa me mei akọ hye na asase so na medi wachi onkwa na nyina se ne medi makoa Mose achi no na emom se besi wo ye di a ema me mmra nsem no emfiri wanum. It is a promise from God. Sebesi ye ya jise ya tena wonyankopon asemu. Sebesi ye mofra ye ya jise ya tete won ewo onyame akwanso. Proverbs 22 verse 6 ne say, train up a child in the way he should go. Titi mofra no, chira mofra no kwan. Na wanyina wanfiri so. Order 4. Jesus Christ in Luke chapter 2 no. Was it senya na wofu ye ne da no da afishia no Yesu eni neja eko Jerusalem. No mu kwa na abofra Yesu eka wo ho. Nefishia ni twam wo sansa wo mochi aba Jerusalem no na abofra Yesu waka echiri. Na wofu no ko da koro ekwanso. Na no mo dwen se Yesu ene o mo kan mo ho. Na Bible say o mo hwehwe no a wanhu no no. Ana o mo san ba o machi. Ebe hwehwe no wo Jerusalem. Na o mo hu Yesu se ote asori fie. Ana ni na eka se oba mini waja ya hwehwe wa che. Ana Yesu
And me say, or the Syrian Rebecca, or share Nina Mary and Nima and Wakase. I didn't know what you me. I did you away. As a semitna mejefi. One name say, as a semitna mejefiana. Or therefore, as a say, may etna yet no jefie. Say a quati onyamia. Nasi a pesia titi emofreya. Yen to me fa womun echi. E die de mama kasa sha obi man so aye titi ye mofrey. We have our own culture and this land and no so wo culture. Almost only wo mo hye ye eni se ne omo ne matie. School team mofrey. Teacher for can be before kire wo mo. Awofo can be before kire wo mo. The social environment and so can be before fracture of frey. And he say, I'm fat when you misro. Auntie ye mofreya. Omunina saw a wahine. They are disturbed. A USC can be before, school can be before, a Sunday can be before, they are no munini. They need the values. We have to train them. Give them the values. With other than that, they will always be disturbed. Niaka abrochire die emofra entity edin. Yes. Se wujano oba sorry. Ye nyina ye di for wom. Ba sorry no waja obofra wo ho. Ade ene wo ye. Oso TV way clack. No wa change way ko ha clack. Na no ana influence no. Enu na ewura nim. Etija fo nyame nhira mo bebre adwuma pa mo ye wo ha. Mo boye maye tete mo frey. Nyame enhira mo ne mo hwere e wo ye ho nyinara. Se ya fa nyame esro antete mo frey a. Wo se nyame sro ene nyansan fitiase. Se ya nkyere mo frey nyame akwan a. Bon se yankasa no ebedru baabi na yankasa no ye de yeti e wo atwetwede. Ye can see a mofra aswa yedin. Parenting the child in the light. What is the light? In the John chapter 8 verse 12, and they say, Jesus said, I am the light of the world. Whosoever follow me will not walk in darkness, but will have the light of life. Many we are saying, near Odime Chirino, Orindante Esumuda, Nemum, Obenya, Enkwa, Ehaino. Jesus is the light of the world. Kebebia, Ehain Wano, Emofra, let me ask you, what is the light? One person be yano. Are you ready to answer? What is the light? Rasmus, light. Was ist das Licht? The light is Jesus Christ. Thank you very much. The light is Jesus Christ. Was ist das Licht? What is the light? Is someone there to say something? What is the light? What do you want to say? Light. What is the light? Was ist das Licht? Jesus Christus. Jesus Christus ist das Licht. That is true. Jesus Christ is the light. Und was kann das Licht machen? Was kann das? Emofrani nim say Yesu Kristo ni wiase han. Ampasi yakoti Yesu a. Yentumi enyeshi. Jesus is the light of the world.
Technicus neighbor. Hwɛ baby a high one a sum entumi entna ho na sum so ntumi enni a high no so enti sɛ yɛka sɛ yɛntete yɛ mmɔfra ɛwɔ hwan ni mu a na asɛm a yɛpɛ sɛ yɛka ne sɛ yɛma Yesu su entna mmɔfra ne mu yɛma Yesu ekwan yɛma mmɔfra no ɛnante Kristo akwan so. Without that, bibia ni wa ebetumi ayeyi. Ni obo na adie no, ana onim sɛ ya yɛtete wɔ mu a ebeyeyi. Sɛ yɛpɛ sɛ yɛ mmɔfra no nyini no mo wie pɛya, na yɛkɔte Onyankopɔn asɛm a ɛnyɛ yi. Ɛno na Paul etu Efesofoɔ efo sɛ, hwɛ awofoɔ so awofo, do not provoke your children. Ne momontiti wo mo onyame akwanso. Adofo, enani eja ewo bibi yo ewo emofra titi wo ho. Emofra titi ye enye eja nko a na se enanko a asede. Na emom abusua ni kabom ana omo titi emofra no. Papa bi wo ha obefia na ano ne ye debate women's fellowship and men's fellowship. Papa bi wo ha obefia na ne ma adwane. That shouldn't be. And bi wo ha woni mra ema ne ma. That shouldn't be. We have to have time for our children. We have to love them and see them. They are a precious gift from God. Without that, nothing can function well. Say you so man wa when Yankopon dia maye no na yankasa ye pese ye fa ya kwa bi so etete mofra na enwie peye enhye awurade animonyam. Eye pa se nya me kan se ye mu bibre de ye maba sore na ye nya kwan e kan nya me asem e kire wo mu. Nanso nya me srama kan se de sombo pa ne se efie asetena nso ebeye jojo enna ende eja entem. Ni ayaya no ene mofra no esua. Se de bia telephone si wano na wo kasa fa monf enkrofo ho a sa pepepe ena ye mai ebesua. And sometimes we wonder why I say ada na de bia omode telephone kita omonsem. Si ye sa wo fia eno musua. Was is mo manyankopon asem emfiri mo ano. Monwene ho awia ane anadwo. Yenwene ho awia ne anadwo. Na yenhwe na yenyo. Deuteronomy 6 no say muntro enguma koma so. Odofo say ye kɔ abonten a ese say ye ne nyame asɛm kɔ. Say ye ba ese say ye ne nyame asɛm eba. Say ye tifia ese say ye boa ema ye mofrai enso so enya nyame asɛm. Enye kwasi ada som no nko a eye medamase pa se mo yesa. Nanso ne kɛseɛ pa no any daily life. Christianity is not a religion, it's a lifestyle. Christosom enya osom keke. Na emom eya brabo a ye bono da biara awia ene anadwo. Ye kwa ye kutanyame asem, ye ba ye kutanyame asem, ye nante so ye de nyame asem ne nante. Hallelujah. Jesus is the light of the world. We should train our children in the light. Without that, yentumi enwie peye. Without that, yedieti ebewo atwetwede saa. We should teach them the word of God and train them so that they may grow up. Onyame enka ye ho sa asafo. Onyame nhye ye den sa abusua. Onyame enka ye ho na da ne da ye kwa wo ma ye wura mfi ye mai. Hwɛ emofrei ehia agya ene enna.
Eja ukokotodwa no a, ukotodwa ni mu a. Bompaye ma wo ma. Enya ma oba no nko a. Ena ukokotodwa ni mu a. Bompaye ma wo ma, bompaye ma wo kunu. Let us train our children in the light of Christ. May God help us to do so in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Bompaye se wonyame asem aba wonchen. Erade, me nso meye den na matumi atete me mai ewo wakwanso. Me nso meye den na matumi akire mofre. Sometimes yanka sakra no yenim ye beden ye tumi akire mofre. Bompaye erade boa me. Ma me tumi fa me su ene me ne ye. Enye example ema mofre. Bompaye ma wo mofra. Se erade ensisi wo manoma wo ntiti wo manoma wo nsiye. Na ensi won yie. Na ensi won yie. Omo school kom bompaye ema wo mo. Erade ma wo mo adwene a ye besua de nyansa kwankyere hwesie ne bambon to onso. Onyankopon enhyira ye mofra maye na omunyini nyampanyimpa. Na obi bia obahwe mofra ye hu sa mpase. Christopher ma na ekui. Nyame ma na ekui. Bompaye. Bompaye ma safumi mofra nyinara. Bompaye se wonyame enhyira ye mofra nyina omofri adum nkwa adum nyansam nko nyansam. Baby ombedru bia no omonna sonko enhye Awurade din animonyam. Bompaye. Yeni mabofra beti se Daniel. Bible say, ohene shemre nyina ne nam se onim ne Nyankopon ti. Nebukadnezar se wan kotuma ho wani a. Ene Daniel mede mboto jatabo mu. O se menyame ti ase die. Let us pray for our children. So mbe hu omunyame. Na baby ombedro bia empos obi ka asem bi to omasom a. Omahunu se omunyame a omosom no ono no osombo obo soro ni asase Nyankopon no. Bompaye ma omai. Empo obi nyanso. Bompaye sre wonyame se. Oh! Joseph okodi obi manso. Empo okoda efiase. Nanso nam se no onimu ni Nyankopon ti. Bible say wanye bone. Bompaye ma ye mofra se Onyankopon emfa ni hwesie ne de bambo. Ento ye meiso. Na baby ombedru bia the influence bia beba won so say free okyerkyerefo ho say free environment bia etimo so obi man so etimo so ade bia ense emfata no omunya akukoduro en resist ni nyinara bompaye omunya akukoduro nyina pinti ensi sa nkyerkyere bone bia na beba wo mo asum ni wo akwan mu no so bompaye ma ye mai bompaye ma ye mai obi man so ane yetete ye mai Awurade enhwe won so ma yen won kita wo mo onfo mo nko no onfo mo mrada omo school kom Awurade enfa wo mo nko omo fi bae mu Awurade enhwe won so ema yen omo de sua mu Awurade ma omo adwene a omo de besua de a be si won yie omo be fi adum akwa adum mu na afa wo so bompaye sa awofo se wonyame ensoso enye wadom omo abetre omo akwankyerpa a wonsoso betumi ede atete ye mofrɛ bompaye na afa bompaye srema Awurade se Awurade ma wade bia nya jojo enna eja entokwa etunta ewo Yesu Kristo di mu bompaye ma wofo bompaye ma warefo sere wonyame ahoden ane ni tumi bompaye wo Yesu Kristo di mu bompaye ewo Yesu Kristo di mu
Bompaye wo Yesu Kristo dim. Bompaye, bompaye, bompaye. Erade tie mpaye bo. Yada wase wo wasem. Onim ne ehia ma ye kra ne yakoma ne nipadua. Onyame ene wo hye yen yo. Se yentete yema no wo han ni mu. Woni wiase han ye kwatiwa yentumi nya hwi. Yesrew ma ye nanti han ni mu da. Wa wo ye no kwafo. Animonyam kan asedan kan. Eda wase wo wasema wo dia maye. Se ebi ebeso aba bebre ebi aduasa. Aduosia wo ha ahye wodi animonyam. Animonyam kan so wati empaibo. Na ome Yesu Fredru wanim wadom ti. Amen. Ahobrasie mu ho na wojinidi. Amen. Ahobrasie ma asafo ne trans mpacho you collection. No trans na you collection. Ye baje collection se sia. Na boys so single man for ni anim na enye de to bo mpacho you collection na bompa ye so so brade asema ba wonchen. Ansa na ye beti announcement no. Na ye de ye forebo ba na fe ye wia na jewa fo mo siesie mu ho a. Now mama ye nyom baako. Why? And then your parents do. Mon sorry monyo tofo na Yesu no dianka eni chemo na yewo Yesu ro atafuno mon sorry monyo tofo na Yesu no dianka eni chemo na yewo Yesu ro atafuno ekonim biwo sayani Kristo namwa surabo futonyo se hallelujah amen ekonim biwo sayani Kristo namwa surabo futonyo se hallelujah amen musore monyo tofu na Yesu no dianka eni chemo na yewo Yesu ro atam musore monyo tofu na Yesu no dianka eni chemo na yewo Yesu ro atam ekonim biwo sayani Kristo namwa surabo futonyo hallelujah amen ekonim biwo sayani Kristo namwa surabo futonyo hallelujah.
pesa me suwaba, me pesa me suwaba, me pesa me suwaba pa. Me pesa me suwaba, me pesa me suwaba, me pesa me suwaba pa. Me pesa me suwaba, me pesa me suwaba, me pesa me suwaba pa. Me pesa me suwaba, me pesa me suwaba, me pesa me suwaba pa. Ekunu emu ayeku, ekunu emu ayesu, ekunu emu ayesu. Me pesa me mona masuwaba bi. Ekunu emu ayesu, ekunu emu ayesu, ekunu emu ayesu. Shisha mimuna masuwa baby. Do don't be what Christo mu. Don't be what Christo mu. Mission para chaye ne fire. Sajidi fu kabonti ashem. Munye mani na munye rusi fisa. Don't be what Christo mu. Mission para chaye ne fire. Sajidi fu kabonti ashem. Munye mani na munye rusi fisa. Don't be what Christo mu. Juma odofwe aina uwa Eradiri fewu sebra na beye ne juma odofwe aina uwa Onia bra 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 onia bra Eradiri fewu sebra na beye ne juma odofwe aina uwa After the JY song, we'll hear announcement. We'll take the announcement after the song from JY.
God bless you, JY. May God bless you for the powerful song ministration. Yebesra aforeno, so you will pray on the offertory. Let us pray. Heavenly Father, we thank you that you have made it possible for us that we can give back to you. Father, we plead the blood of Jesus over the offertory and we ask that you will bless it. Father, may you bless every single soul who was able to give, and may you also help those who couldn't give. Father, it is our prayer that you will use this offertory that we have given to you to establish your kingdom. In the mighty name of Jesus, amen. Pamcho, yentras na yentien kabo didi swing. Meden chef yam papa tete ne mama Eunice wa de bremu nyina yin se awrade adomo bia ho ye. Mr. Mama yentie nkaibo se de na otwe a yebesim no asoro ne beye ni JY week. Na se de mpanifo ahye asoro no. Ye obedi animu ye brother Prince Nyame. Na English Bible reading, the other man ye mami Victoria Nyamisa. Na chi no so ye mami Joyce Foku. Na the other radia sembe man ye brother Enoch Ajuma. Na ochi chua musa de yensi kasam ye ni. Yenda kwesiada no mine 396. Na tithe mine 1385. BTO mine 80 euros. YPG 79.80 euros per cast can home. Children's service so my 21 euros .01 cent at the back cast can see a canning in a bomuno in 1961.91 out of my na who say no ye another amen. Now church said their sorrows so ye nipa ba sorry no mema no ye 48 na emaya 28 children service 28 nti ye ka ye nyina bom ne ye 104 me toa nkaibo no so se na ye hweso papa tete ene mpanyimfo no bi wo Bremen so nti ye bom pa ya ye nkai won Awurade on fa medu Asomdwie mu ye sister Debbie no wo kwe wawo na nyame adoma kwesiada aye 28th of July no odeneba bebe fie ha bebo na su me ka mu bions yem brother ba fi ne brother ofi mu no
ɛyɛ fiade ɛbɛn obesie no wɔ Osdorf Kapelle 10 ɛyɛ time no yɛ 1 o'clock na ɛno akyi no abusua no nyinaa baba bɛtena ase wɔ Resurrection Power ɛwɔ Uban Vansbert Kattenstadt Uban Vansbert Kattenstadt na kwesiara no so hɔ a no mbɛyɛ asɔre na ase asɔre no wɔ Uban Vansbert Kattenstadt hɔ ye brother Joe ne ne yere sister Kuyatawi nso da asafo ma nyinaa ase ɛwɔ awerɛkyekye nsɛm a moka kyerɛ no bra ɔhwɛ ne ba wɔ Ghana mu no ɔda mo nyinaa ase na abusua no se mongu so nkae wɔ mpaebom sɛ ɛnyɛ ade a ɛyɛ ahogono koraa sɛ Awurade de ne nsa bɛka n'akoma ma n'akoma nso ato yɛn yɛn papa Mr. Dujamfi ɛyɛ Auntie Matilda Kun no abusua hyehyɛ sɛ 22nd of July obeyi no na ɔde wasie no ɛwɔ daa ho a ɛyɛ adehye Royal Cemetery a ɛbɛn Mampong Asante na ɛno akyi abusua no sie wie a ɔmbɛtena ase ayɛ yie no koraa wɔ daa ho Anglican Church ɛyɛ school park bi so ɛhɔ bɛn Anglican Church no na adeɛ ti 24th no nso so a ɔma kɔyɛ na ase asɔre no wɔ Anglican Church hɔ no a ɛwɔ daa ho hɔ na ɛwɔ Mampong hɔ na nso so nti ɛsɛ obi bɛkɔ fie saa abrɛ no nso so a na wakɔboa ama ayie no akɔ so sɛ wopɛ nkyerɛkyerɛmu bi a mpatwa wobɛtumi afrɛ Auntie Matilda anaasɛ ɔbɛba ha na yɛde full address na ma yɛnnua bi a wompɛ sɛ yɛbɔ ne din de biribi ahyɛ envelope mu da Awurade ase sɛ Awurade de afe baako aka ne mfie ho na n'ase dan mu no ɛyɛ ne kunu Nana Penkora nso de 10 euro ɛfoa afɔre no so patwa sɛ ne ɛyɛ ɛda di kan a waba ha sɛ ɔne yɛbɛsom a brɛ mu ha na yi ho adi kyerɛ patwa sɛ bi ne hɔ de a na aseda afɔre no mam sɔfo bɛbɔ mpaeɛ ma bana Mami crack nyame enhlau. Yɛbɔ mpaeɛ bebree na nyame aya ama yɛn si yɛma anim ha nkyerɛ sɛ Onyankopɔn anya bibi ɛma yɛn mpo yɛgu so te ase na adepa akye yɛn na tɛkyerɛma da abɔdwem ne mogya di mpadua mfusa ne ɛyɛ Onyame adom. God has done a lot for us, so let us pray and thank the Lord for his goodness and for his mercy. Mpaeɛ ne de nyame ase nyame ase ne wayɛ ama wo nyame ase ne wayɛ ama abusua nyame ase ne wayɛ ama asafo yi nyame ase ne de wɔde asi yɛn so sɛ yɛnkae yɛmmɔfra tete wɔ asafo yi mu nyame ase ɛwɔ ho obi bi so a ɔmpɛ sɛ yɛbɔ ne din so de aseda afɔdeɛ aba yɛbɔ mpaeɛ ada nyame ase Onyame tomfo yɛda wase bebree na woyɛ mma yɛn sɛ woyɛ ma yɛn saa yɛn pɛ sɛ yɛbɛfa wo na ase adida ne sɛnti yɛpɛ mu ka wasafo anim ne adɔfoɔ nyinaa anim sɛ Awurade wayɛ bi ama yɛn onua bi a ɔmpɛ sɛ yɛbɛbɔ ne din wɔ se wode afe aka ne mfie ho ne sɛnti Onyame yɛda wase o yɛda wase ne yɛserɛw Awurade mfie aka n'anim ma ne nyɛ dwoodwoo ne nkɔsoɔ yɛserɛ wo nyinkyɛ hwɛsie no bamba ato no so ɔne n'abusua nyinara Onyame wo deɛ wonim no sɛ ɔmpɛ sɛ yɛbɛbɔ ne din wɔ badwam koraa wo Nyame deɛ wonim nea onipa a ɔrekasa ada wase yɛn nyinaa yɛbɔ mu nso da wase sɛ asafo abusua ade a wayɛ ama yɛ Awurade ɛboro yɛadwene ne yɛn te aseɛ so ɛfiri yɛakoma mu ne yɛka sɛ yɛda wase hwɛsie ne bamba ɔde dom yɛn daa hwɛ adi fi so yɛfi ba yɛ so wohyira yɛ adepa nyinara ɛnmonyam ɛnka wo wei ne yɛka sɛ bɛgye wase da bɛgye wayɛ yie ɔdɔba Yesu Kristo din mu amen Awurade nkurɔfoɔ me wɔn kae bɔketewa bi de ma asafo yi yɛn nyinaa nim sɛ yɛ presbyters no de wɔn dwumadie ɛreba awieeɛ mfie 9 a ɛdi yɛn anim a wɔn asom yɛn yaa no na
asɔre nhyehyɛeɛ mu no duru baabi a na ɛsɛ sɛ yɛda wɔn ase menka ne saa ebisɛ bebree na ɔmo te sɛ yɛmu bi ho aka ɛhɔ a na ɔmo atu mmirika na ɔmo kɔ ɔmo frɛ yɛn telephone so bisa yɛn sɛ yɛn ho te sɛn ɔmo ho yɛ akyɛ nti yɛasafo mi wɔ biribi te sɛ presbyters appreciation ɛduru baabi a ɛsɛ sɛ yɛyi yɛ dɔ adi ɛkyerɛ sɛ ampa dwumadi a ɔmo di ma yɛn no yɛni so nti yɛahyehyɛ saa ade wɔ yi ɛwɔ yɛ pono ɛso sɛ ɛbɛba so yɛahyehyɛ ɛwɔ yɛ pono so sɛ ɛbɛba so na mebusa mama clark sɛ mpakyɛw yɛka sɛ bɛba so da bɛmɔmoa me mpanyimfoɔ ɔmo ɔhwɛ no ɔmaka akyerɛ me nti mesrɛ mo yɛde mpaebɔ taa ɔmo akyiri no dwumadi ɔmo die mo nim sɛ mo nyinaa mo ka yɛ mpaebɔ mo ka yɛ sa nka Paul ka yɛbia no anka deɛ ne yɛbɛtumi aka yɛmpo yɛ no ho a ne yɛgyina mo anim ka onyame asɛm ɛkyerɛ mo mo mpaebɔ a mobɔ nti ɛne yɛnso yɛtumi yɛ bie yɛda mo ase wɔ ho nanso yɛ ne nyinaa mu no ɛduru baabi a na wɔ sɛ yɛda ase honam fam soso nti saa dwumadie bɛba so ɔsɔfo sɛ memmɔ mo nkayɛ na unfortunately the time no ana mebusa me mpanyimfoɔ sɛ ɔmo mmoa me na menhunu abrɛkora bɛba so na yɛn nyinaa yɛnsiesie yɛn ho nsie na ɛduru saa mmerɛ no a anyɛ Germany bɛka sɛ liberation anyɛ surprise ama obiara na mmom yɛn nyinaa de ahokeka na yɛn nso so yɛada wɔn ase adwuma pa a ɔmɔdi yɛnim last 4 years ɛsɛ yɛbɛyi yɛgu so a yɛsiesie yɛn ho ɛbɛyi mpanyimfoɔ foforɔ nti mesrɛ mo yɛbɛtoa ɔsom no so na afei ɔmo ka kyerɛ me a mabɔ mo amanneɛ meda mo ase nyame nhyira mo papa bɛn aduru he mama yɛda ase nyame nhyira wo ɔmokyɛw bɛbɛyɛ duro no ɛnkyɛ yɛbɛpɔn sesia but mepɛ sɛ yɛyɛ adeɛ baako we have to pray for our youth as they have come here today, and today is also a day for the parents, and we have to pray for them, the children's service, the YPG and the JY. So challenges, they go through a lot of challenges, because sometimes the kasachiro mwana omunti asye omuko why size wana omusu omuse omukala no different now omu mfimfin honomu, and sometimes there is a lot of things that goes on in their mind. But because we are in the house, you share say just a dear na normal, but and normal sir, and you careful by the time on benya 20-30 years na ebisa nyamini ho. Those are the things now we need to be dealing with. And so far as now omu has a say and yebe bompa as nyami kasa no betumi kasa kire omu. Nyami kasa na be ma omu, the Lord himself should lead them on his way. The Lord himself should lead them on his way. There are some of them from children's service. Even when you hear what they are telling you, you could see that they are facing a lot of things running in their mind. And as Mama is preaching now, he said, well, there's challenges in the environment that we belong. A lot of challenges. There are some of the children they go to school with. If you die, you die. We are not animals. When you die, you have life again. When you die, you have life again. We are not animals. It's only animal that doesn't have a soul. But we have soul. And the Bible paima omusa nyami emma omu e guide omu nyami kasa ochira omu ni kwanso. That is the only thing we can give to them. That is the only thing we can give to them. And tenuanum ebe bon paima YPG JY4 pa chemu nyira mu sorry. We are going to use them as a point of contact to represent the YPG and then the children's service. Yeah, parents, say something into their lives. Say something into their lives. Say something positive into their life. Go deep into your stomach, into your body, and say something into their lives. Mumbai monim kakra YPG Mumbai enim kakra Mumbai nim kakra mai. Come out from the seat, please. Come out from the seat and come here. Mumbraha, we want to see you and turn your face to the parents. Turn your face.
Whatever you are going to do, believe that the Lord is going to do it for you. Whatever you impart into the life of somebody's children, so shall your child will also be. Ebi wo ye person ye banumu oye doctor for omuye pilot omuye say but by the time now somebody will tell you I'm going to play football, but football no ewie no hu stain wonya wie e basa ni school asem nyina e basa because he or she is combining both football and learning. And the football no obono to 21 22 years now hu no e ko say na otifie na na school su doctor na won na adwenu so ye den eno so asai. The where do they belong? Now we just destroy their lives. Impart into their life and tell them that if you want to be a footballer, so shall it be in the name of Jesus. If you say you want to be a doctor, so shall it be in the name of Jesus. Nothing will stop you in the name of Jesus. Nothing will stop you in the name of Jesus. You see, in our family, some of us, as we are talking now, you think that we are joking. Some of us, there's a red light. There's a red line in your family. Nobody will go to university in your life. Nobody. But our children will make it in the name of Jesus. Open your mouth and pray. Impart into their lives. Impart into their lives. Pray for yourself. Pray for yourself. In the name of Jesus. Open your mouth. Pray for them in the name of Jesus. If you impart into somebody's life, the Lord will impart into your life. The Lord will impart into the life of your children. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. None of them will die premature. None of them will die premature. None of them will go wayward. None of them will be stolen by the enemy. The enemy have no impact in your life. The enemy have no power in your life. You will cross the red light. You will cross the familiar red light. You will overcome. You will overcome. You will overcome. You will be the light that people are going to watch. People are going to watch you as the light. You are going to lead the way for others to follow. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The light of God will continue to go with you. The power of God will lead you. Nothing will steal your heart in the name of Jesus. Any familiar, any environmental influence, every influence, we cancel it by the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus, you shall overcome. You shall overcome. You shall overcome. None of anybody. Nobody will take off your life. Nobody will take your life off. Nobody will take your life off. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We soak the children's service in the blood of Jesus. The children's service we soak in the blood of Jesus. None of them will die premature. You will not be food for the enemy. You will not be food for the enemy. You will never be food for the devil. Your blood will be too hot than what the enemy can take from you. Your blood, the enemy cannot drink your blood. They cannot drink your blood. They cannot drink your blood. And the vampire spirit can never drink your blood. And the witches and wizards cannot drink your blood. In the name of Jesus. And the spirit of occultism cannot drink your blood. And the sin that your parents have committed will not have influence in your life. In the name of Jesus. We cancel every parental sin in your life. In the name of Jesus. You shall overcome. You will grow and be mighty in God. None of you will lose in the house of God. In the mighty name of Jesus, we are going to use you as a testimony in this house. In the name of Jesus, you will grow to be pillars in this house. In the mighty name of Jesus, and so shall it be. In Jesus' name we pray. Yekwa eyampara wasem no ye ocha wasemono erade wasemono na wasemono. Oh yeah. You be born by last one. Emrebebre mu ye graduation from JY to YPG. Obe mu bebre. Be ebiye nu na akani pa fope. We are going to cancel that spirit in the name of Jesus. That spirit that has been stealing your heart from the Lord.
That spirit that has been stealing your heart from the Lord. That spirit that pushed you into the world. That spirit that speaks to you negatively. Oh, the Lord will lead you in the name of Jesus. We cancel every spirit that speaks to you negatively. Every spirit in the environment that you live. Every spirit that speaks in the environment you dwell here. We pray that they will never have influence over you in the name of Jesus. The power of God will go with you in the name of Jesus. The light of God will shine on your way in the name of Jesus. Your name shall be called blessed. Your name shall never be called bitterness. Your name shall not be called had I know. Your name shall never be called Jabez. But your name will be called blessed. Because you are blessed. The Lord bless and keep you. In the name of Jesus. We thank you, Lord. In Jesus' name we pray. No ye ocha ampara wase enti di enkaida wase umuna ye di wutu wase no ye ocha Aye no kwasem wasem yoja Erade ne awoka no ebem ne awufi ase no de ba wie pa ne wo hihye no ejina ye mai ni o onyame ye pagya won aba wanim bio Erade ma ye mai bi nya yirabada wo Yesu Kristo di mu ye di hwesie ni bambo to won so wo Yesu Kristo di mu ebe si won ye ne be si won kra yi be bia won bedro biara Erade on bedi wo mafo eso anim kan wo Yesu Kristo di mu nyansa ye won dia wo Yesu Kristo di mu dimdia ye won dia wo Yesu Kristo di mu enkoso ye won dia wo Yesu Kristo di mu onyame emofrei bia wafa ye nsem no sasafo ye mu bi nya yirabada wo Yesu Kristo di mu obi manso ene ye tete ye mei ebe si won yi ebe si won kra yi ye bompa ya pagya children service JY YPG ye youth ni nyina aba wanim Awurade Dani ye kase ye tete wo mo edu ba bia na mo kɔ ye si ano kwan e wo Yesu Kristo di wo ye no kwafo ye mai ebe somo ombe somo daada ka o mani wi akyerɛ e wo Yesu Kristo di dada wasene ye wutumi ye bi no yenso awofo so Awurade ye de ho nso won so ma ye odo akoma ma ye ntiasia ye betumi aboa ye mai Awurade Domna boa yen sa awofo Domna boa yen sa asafo Domna boa yen sa wonkrofo obi manso yanka bi dase ye meya so odin efisa o montesa e wo mu wodi moja bi atɔ wo ne senti ebe si won yi ebe si won kra yi ye bebo ye mei bia di no na ye bɔ ayi wa ya kamfo se Awurade babia wa pagya won akodrumi asedan kan wa odoba Yesu Kristo di mu ni abɔ mpa ye wa adomti amen Maeda simpacha mutanasi nyamishramu ye maame ni papa mu nyamishramu bebre se mo aboa na ye bɔ mpa ye ma wo mu we are so grateful we continue that they will continue to live in the house of God amen ye betu ye closing him for 551 1 and 2 first and second stanza. (551)
Afe mama yanyi inshra ese wonyankopon emamfo. Enye Awurade anim na yefri akọ. Na mominhia edem ha sei. Pompaye afa ho hye Awurade nsa woni ofiefo. E wonyamenka ho ma hwese no bambo nta so abra ye koi. Onya okese, onya ofie kese. Dane da baby a obekọ bia ono nko no nsa ne omra. Ono a wa hye mbo se obehwe adi fi so ne efi bae so a. Ye ho ma asembo ni sa nyame ana afa woni ofiefo ehye nsa. Na fe wo danyame ase ama omo moboa ye ma ye sum yi ko so nyina. Pompa ye danyame ase obibia okan babro se woda bia na onyame da be frɛ ni bia onyame ma na hoɔden foforo danyame ase. Danyame ase omo moto onwoma ye senkubɔfoɔ. Danyame ase wɔhyafo a mo sɛbo ye kama. Danyame ase ma onyina. Na wo so ye frɛ wo so a Pompa ye se Awurade be mo ahoɔden na wo so watimi agyinam na wo so waboa amada ne da osom na akɔso. Danyame ase obibia oboa ma esom yi kɔso. Pompa ye danyame ase ma obibia. Na fe wo ka ye nsɔfo ye papa so a wone asafo mu empanyimfo ne bi enam kwan mu no. Pompa ye na srɛ akwantuo mu nhyira sɛ mmerɛ so na ɔmo san ba onyame ankasa enkura wɔmo na ɔmfa wɔmo meduru asomdwie mu. Pompa ye ema ye nuanom ɔmo ne ye papa asɔfo enam ekwan mu sɛ onyame mfa akwantuo mu enhyira enom. Na fe wo danyame ase sɛ ne dai so wo ba ha. David is nya biribinti. Obia ni obanyankopɔn na ase a ɔkɔ nsapan. Onyame asiesie adepa ama wo. God bless you. Onyame asiesie adepa ama wo. Afi ye de empaibo no eba ewiye. Awurade tie empaibo. Afi ye de nhyira ese onyankopɔn manfo. Awurade enhyira mo na wonhwe mo so. Awurade ntinani mo nhyira mo na wonom mo. Awurade manani so enhwe mo no ma mo da asomdwie. Awurade nkrofo mo mfa onyankopɔn asomdwie enko. Amen. Now srechre obio sre. Amen. Srechre onlia. God bless you.